Mo akwa baba Emergency Ghana TV so. And an interesting story near the bro. I make I say, over subscribe it, no notification bar so. Now, videos are kayina when you be ahead. And the story I do cost here, I will form you and to question one them. And I'm there soon and talk on buy a SIM card munti, and I'm talking buy. Now, Beman abo bani dia. Say, oh, and I'll papa bo my media, and Cadena obey a media coming in. It's the actual videos and the pictures, no, the bar at the Yakabet 12. So, international school, and I, me, and one me can or drasm, and I, Miss Matia Semano, and I, Menino or Honoman and Yin saying by. Into Yin saying by, you know, and I, me mammy, and I'm not much say. Men try be a man, Meninum, and I'm a train a bomba palman in a docoto, bearman in him, and now Oje. Into Oje, no, and I, papa, say, because school, and I, 1 year into 1 year, and near maybe. Into that time, again into my profane nine, and I again a bag, and I feed the palma day, and I again no that time 600,000, and I use 60 cedi. And I again no. Then I be no wa utuai. Into man de me fan some any way and what on to mamma chair accordan into no crowd any. Into ye wo ye na akwani me wo so me nso na akwani ni ahoden. Into me ne be hwa akwa na foforo e bai. Ena me wo ye into keto no kwa be sa pani no ho enante na pani ni nante. Me ba ne tana afom a ka bo so me na ka 5 years. Namba na me ada Roma o sorry na onante inti mu wona na wo ka chem say enu asembi inti na mo ye enu adwuma ye ho no mo na ono so de no hoji mi so obeye bi e won pasa so ho no mo na se wo ne te say yiri ni kunu enso kwase ebu a papa mo charge ne de wa ntua entoma no no otoma o inti wo de ne ho oji nu adwuma mu e na ye dai ena ode ne ho di nu adwuma na na wo ye na kakra na wo soa nti echi no yeso obi twebra meka chen say yaw adwuma na wo beye no benya anka so anka kakra na ye invite preko pe empo yesi enso meka no wante ase na wo yeso obi twebi nti me no ho no mo no o ho a wo so tu kwan na wo kọ o ho a wo tu kwan nti obi ba wo say me hu kunu wo adade kurom me hu no ye oso ne ade bi wo kwa chop money kra na wo ma ye bi na me ma am na support me kakra na nti da bi mi wo hono mo a ene yesi ya chu kunu ewo ebu akwa police station ho that time na phone kra na okay bia na ebu di am na me nya bi nti na nya space to space na na wo so na ye year be na ye 2007 ene na nya na unya bi nti wo de wo sa time no ne mu ma to aso space to space na na unya so nti bi wana so ya chimi kunu na mse adai eno mse wo se nwi adwuma bi na kwaje ba ya bi sika so betwa nwi ama no na ontwai na ba ya no wo ya na so o tetete eno wa che no na mse okay sa me ka kire no nti me wo no ma anwumre na wo baaye wo se nwa no wo twa enwuram na ba ya ne de asoafo mo mpake enwa no gu kai mu no ena odom ka ho na odom baye ho no mo misumi nim nua bia bi so kra won tana ho misumi nua bia watwa intanadwo na obaye fie ho no mo bibisa ne so ye pa me ne be mate yawo eye no kra so watwa nua ampa bibisa na ai metwa nua na mso okay intadachi ye no no mo fa nua na me ye aduane ma mo tadwane no kra na o mo ani wo ho ena mo de baye nti enwumre na be no nso mo ho anam tese ese na ya onua no okowiai na ye obi nwa na otwagu nwura mo ho no kofaye ana na moni wa ho ana ma menya me menses force na me ye ma hyeme okọ tese na odi nwa ni duru ho no ma na ti nwa ni na gini nwa na no so ni tie dai eduru mu nti me hu ni biem why na di ni ti dom be ma no na ya di ni ti adom na boy na oni nua Clement ono so penache no Clement de ma ye che no wa bu akwa Clement ne ono na atwa nua ne gu nwura mu ho na ya oni ntwa ne ntu nua no ko wia no forest ono de koma abaya no
ɛna ɔde kɔma baya no ɛna Clement sɛ ɔgye ne nua ti wagye ne nua nti Clement ne de wɔn ti mi anyi nua no lɛkɔ sɛ mi kunu de ne ka ɛna okunu ɛde sɔre ɔkɔ nti wuwa ehu no meme ehu no nti edidimu a wo mba na awɔtwe ɛna obi fi kumase bɛɛ no ka kyɛ me sɛ mi kunu sɛ menye na wane ma ne kakra ɛna me de tɔ aduane di afei de mu hɔ na no ano no kasa nyɛ me kware nya so na panin no kra nante na oda so te fam ɛna no ano no odo mu nti me maame ɛna esoso mu ne yɛ hɔ no madwuma bia no hɔ asɛ bɔde paa bi ne ayi bia ɛna me yɛ ya nti me na me de bi na me nya akɔ fia no no yɛ sɛ ne me mla na me ba hɔ me ba me ne be yɛ adwuma na ɛkye ba yɛ wɔ abɔnten anadwo ne be yɛ adwuma ɛna me ba sɛ mba be di bonya nti na anwani bi so ahum sɛ ɔbɛwale me ɛna na me ne anwani no wɔ hɔ me ne ba yɛ hɔ de ne be kyerɛ maame ne papa nyinaa ɛna me no so wɔ hɔ no mo nti me be di bonya na no ka kyerɛ me sɛ me ɔno no baaye hwan baaye na na ya no ɛba yɛ hɔ no mo sɛ de abɛbia mi nyae na yɛn hwɛ nkɔla no ɛna me so no so ɔma na ɔkɔɔyɛ no wontware ne mehwɛ ne ma menye obi bɔboa me ama hwɛ nkɔla no nti me mpene ɛna ɔsa akɔɔyɛ na me so me kɔɔyɛ nti me nyanwa ne tie no na mbɛfa me ne baba ya ndɔtɔ so mienu ne bɛfa no na me de ne kɔɔyɛ no so me ne wo baako nti mo na ma mbɛ yareyɛ ɛna ɔfrɛ me sɛ me mmra ɛna me bae me bae ukwada na wɔtwe ne da kona maame so wuye nti na ayɛ dia maame na metumani a nsa ba bia nti ye bibia wiye no menya abosumi mienu wɔ hɔ no mansa na nwani no ebe fa me ede makɔ nana o maame ti kro yi mo ko maame kro ye fie ne no muso die ni ko maame kro nkasa bia me no ne mba na awo no ni hɔ kro ade a ene 1000 kro ni maame ne kro ne me ya aka ne nkra no so ɛya aka enti maame wi amba fa boy ne be fa akɔ no me ne bande ne ye kɔ na aka me bayi nko na ye de amame me bɔ mani a enisuo nko a enti me ne me sare de kɔto maame anim sɛ na nka wonye be ma na nkɔ ne ntana mame na me kwa me ma ne ma no no munya de bia na otwe bia me send ne sikenti wonye maame ne se wontimi enye akora ne ntana na oni bia wa pa bia nsika ma de atɔ aduane adi na me so we no ama meye me send uska me to samra no mo nyina de ama that time so boy na me ne ti so na oyi enam wo ofim wo baledam ho no mo nti mema enam nyina me de beka ma me ne seda sabi oni kote a oni obi di kwa akɔwo na wɔtwa na wo a o se betete ba na japa ma ne kunu se mu temi mpasa so a mo na wani ma se mo betwa aye me kan bia ma me ya ni akure na me de ahwehwa na me na ye se o de me nkɔ na obehwe no na me kɔye na di ma me kɔ no so anwani nso atu nsareɛ nsasa no so me na ba wu mienu na so so na amoa me na me da me ni a me bai enti se wa be wo nan we ya amoa we nso akotu nsa no mu ɔno nso amoa me enti na che se nko besie ɛsɛ sɛ ɔsan akɔ wunchi kuntunu hwan a ntia na ɛkɔ ɛna aba na ye dɛn ɛna me bai ti me bai na ja ablabonde ni ma ye de ama me pa se me nyiefo bia wɔ hɔ no mo ɛna me ba so me ni dwetere bia me de ɛba be di ni nyina na ya wo yi me ntene nka ba bia enti 2022 no 2022 na ebe 2023 ni mu na ɛna me te ne nka enso so na me de me beni to fam sɛ me hwɛ sɛ ɔno a be pre ahwɛ ne ma me de man kasa nti wɔn ma na nti bi hu me yɛ na nti ama no se ukura afro enra na me suyo ante sɛ ne papa mu a sɛ ne obɛfrɛ ne ma nti ne baba ma no so no oni ahoɔden ti wan kɔ school ntam akola oni ahoɔden obi fufuo na no wɔyam ti ɛkyɛ no ka kyɛ me sɛ ma me yam fufuo na ma ha nyinaa ɛyɛ me ya ɛna ogya adwuma no ti wɔn ɔyɛ obi ma no yɛ transfer nti ne mu ana transfer kakra na odi nti me te ne nka no ɛna ogya phone me gye phone na me ne kasa me si yaw ti me bɔ mani na me isu na wɔse ama ensu maba me bɛboa wo ama ahwɛ nkora no de waye bia no e betoa so am se yaw na mo bi ka kyerɛ opa so aka we di a mate me nka bibia biem na me nim sabe ma no bɛyɛ e bɛboa me
odo no be che no ho na mo nkra ne 5 million nti wona ho che nti me do oba no oba na nyi kakra me na ba betena esuebo me sister bi nchen be man buzam say bi we ana me so sister bi nchen was esuebo a was am abade ma me bank tena obi nchen nti no ko fama de ebele me na me nwa ba kuto so wo kumase na man ko kofa na deja na man ko fa no na odi ne bai nana akra ne beduru ho no mo no eno ano no 1000 ama 500 ama akra ne dwuma sua odi ne besu o edi o mani nyina ba akra no me so me frɛ na me nya no to mu wo ma na apa bi wo ho no mo eso wasan hwim bio na wo ho no mo na nkana na ye nti no wonfrɛ enti satam na me fa nse woni anwunani akɔwo mienu no waba oba behu se wawo mienu aka ne ma ne ho okay enti me fa nse oba asa no waba be krokro e ma nso aka kire nse yawo na nka me wonsem ka na nso wabe ka ni sei dia enye hwe e no ma 5 million eni ese saada no osan ye yi wa ma ho phone so okay ti wan san te nka bio e na ye dey enti mo wana ebe busume ene akire na papa bi wo ho no mo na yo ma me ekunu ma me nua ekunu ene no so de 500 man no ene o de ba enti mo na o me man enkra na kaka enti because fa ba ya ne be ka ho ne de na enoa no enoa na me ntene nka biem akora me bayi ko school no ba na mitimu se ko mo de me bayi na me be ya be shedem mi su bi ni bia me de ma na be ya be shedem nti na me ye ndomi kaka na me ye fon so ebe so me mu nti ma msika ni nyina ekọ fom ti na de be die kura no na edin na ni nyina emu no me pagya me ni hwe nyame ma mfre bibia ankasa me de gba be ma yi dua da ye na me kan nyina na se yawo kwa wo kọ no so wo kwa ba be hwe wo ma dia awrade na ma nye ye ma wo na kai wo ma na wo kọ na so wi afi wo ma dia awrade ma wo mla na ye nyina ye meta na ye hwe nkola no na me de me kan se ya empire na me bo aha no ene je empire na obo ma no san bo biem na obo de say o se say ka chen say awrade na ya okọ awoko yi so okọ say oba be hwe ne ma dia awrade wadaro mama ni nye ye ma no na wo me hwe ne ma na awrade kai no so mo na empire de na do so se ni wi afi so awo ma awrade kai no so wo ma wo baby na wo me hwe ne ma ena me de me ka say na mum se wa nkaya wan kai so ma wo baby dia na kwa wo kono ni wi afi ni ma de ne won samla na ye nyina ne ye metena ya ne hwe nkola no ena me de ja de bi empire na me de na me bo ha no na na off sa na no de ye me nti akora ne de me baba ya ne be di mpasa so de na akora ne kora ni mo papa onim papa that na akora ne 16 years no onim papa da nti okoso na akora ne 2 years ena akra ne jaba ya me di ni ko school ti bi ko school no yesema school na me ko ye bisam bibia minya nti mi nko bi ena mte sa no siyo ena ja woteta ho no mo ane ja ye nyina tete ho no ma nti na bla bonde ni ma ye din pa ma me ya metumani a ne nto obi ne na ka me ni minya me nko a me sole ana me hyedem sa kom ene amane hu nti abaya ne bedi ho no mo no nti me ba me nua ba ko okumase me baaye no no me nua no be ya ayeforo na me ba me koye me ba na me tese so wose akware didi natam na me ba na onua pani na eko a odidi o papa atam ana me kwa na me ni ha nti me dia se we kula ampo de entwa amasum ena mbusa akwa nsa ye dai ana o chirichiri mu ana so papa so anhwe wo kula na eni kwa se odidi natam na uyu papa hwa anhwe kula ato nche ha bible se duaja no nani ena me kan se nti na onua o ma me ka chiri wo ho no ye so ope me ba na abono so odidi ne bela atam nti me hu boy no wa abonten na msa kwasi na ya si bia ya oden a open abono no sister enye bibia na osole a no ye me masam na mso okay ene me masam kwa na we de no hu na bono na mete ya so osin ya odidi o bela atam nti no o baba bono nya me enim no odidi o bela atam a wa anya de ne so no usuka wonu muso mbasa kwa be di o bela atam no enka usu so ne ne wonye 1000 kra ne usu je usu so o twempa na ba ebeda ho esole nti nu kra de nka don saka na kwa no sa kwa no so a enka me mpene ena me de me kan se kira be man was sister enye ne sa na msemate na asembesi bia no na me ni ho
temu wa na menya adwuma ya me ba ha no mi temu wa ma na me frew afi no oba frɛ me na me kasa kama nti ko na me wo ho no ma na menim o number mpo nti me ba no wa mu say number bi frɛ me last number is 16 and I'll frɛ me and I say ama na me say yaw and I so when I'm say me no no say me frɛ kwabena say wuni ho no am say ama ba kuma say na enne kwa bi ene na bi o tia ene na wate bi am wo ma nka bi am wo pote anche na edwuma me ye kwa ma nka anche no ena me no ho no ma nti akwa woni ahoda fe transfer na abaye basa ena body e shegu kaso ena na wo hye ena me ka kire wo ena wo ye yo ka so me maniska akra na akra maniska won kan kire me hwe ne ade nta bi hia na wonka me ma no so mo ni bi di nkomo pa timi yam so kwabana ana bi hia wa wonka ncha wapa wo se ma mbapa no no ada ope no ofra mi o ada ope no me frɛ na enko ada no pe ena ofra na misuyo wo de me se fi na kro body no enya wo de me di mi pa me send bi ma wo de atodua na dino si yo ma mate nti me kan na be ma na beto na koma so ama ase eha no sa akra no eye adwuma bi sene se oba no kra de one ne ya aka ompo oba na ni mahwe ena me kan se no so yo na me se ya akra ne se na wontade nyina aye basa nti ne ma miska na me tontare ne bi na fa konkon ma ne no na o si yo na me hwe ni mo ama nti akra ne be wie school no na ya jene 5.5 na me ko tua 2.5 na ka 3 million na me yesa me ba na ma mechi ama na tibi di no ko mana na o se obechi eska na me si yo ena otua na akwa na etweroye to owie ye no ena ja ma na eba ne ho wa akra be ma no ai wa ma be ma na kodi ne ho wa nkran aha kasa nya mu so kwasi ada bi me kwa sorry me ba ye no me wodem a ena me tisi efi ho ye ena me pie ya na me ba no edi committee for me no asamiensa entem ne nipa me ma be nan eka ho mo ba ye fi ho no mo ye ya mo se ai bla na se ne fon ayela na fon no yela aye no so no mo frɛfrɛ ya adum afɛ mo frɛ no abesu obi so ma nipa na ye de adaletin so ho no ye de empasa so no wo e katape ena mo bae enti phone nya na afa ya nka chip nya dai emedi wo boy bi we fi o na ko fa phone no ko ye chip no trotro abonten ena akra no ko hu akra bi ko hu ye ena odi ble me ba na ba so je to phone so e wa no frɛ o mo frɛ no me ye enti ko mati phone na mo se akra we de o tena krom ha no mo de ye hu no ho mfunso bia wa enti ko mo na ye abema na fa phone na obeyi chip no to mba na edin akakoda so ena me nti me am so kwabena ena me funa me yuso na asai nti je me chip no eto wo de so anhwa na me ne nkwara wa ha na ayira ena wo ji nti wo mu go na baba yanka se ma kwabena do phone na ko register transfer ena me frɛ na mbuza no so ma uji wisu a ebeye am so okay nti me nya akonya we na me ba no na me yese ne kwabena fa phone na ma me na me mfa be chip na me mfa nko ena wo se ma ayi wo so me kwa akoye nti me ba na me di abrel nti wo ba anwumre no ade chekosara joana ho mache na me ba na me penentem nti me je chep no de bla ne de na okoko faaye no wode no ma me nti me hunu da na me na me ba na me nya phone na me de atoso nti me nya phone we na me de to so no me frɛ me de number na mama me na me no hom na number yi de me de ni 88 o so aye 97 ti na ya me nwanwa ana me frɛ me ba na so kwabena na chip ba na de mama ya me frɛ me nya me number yi wose ma sa me ka kye wose wo de no transfer wo so na me koye no ansa na kwabena ede na waye na e ha me pa so enya bedi mi ho awie nti bi wono ma na bla no number wa store no ne chip no so nyina wa na frɛ me wa na me pa ata boy ne fa na ta me pa ata me say wrong sa na me ye nti wa wono be ka sa ma kye mu say bi a we ni we na ma chip no ye dey e bedi mi ho na ma ka ne sa na osuyo nti afi ho na bla na chip no wase me fa na chip emre no no afre me wo he na won kro ne ba me so me ni Ghana card ni bia me de kwa ko register bi me de ba de ne kokko twai na monye ne sika na me de kokko ye na bo ne yesem fa na de me afi bo ne frɛ me na wo threat me wonu se me ne papa enka yo bi a enka chip no nka wo so ko be sew na me se bla nti chip be 100 cedi no wo ko se ni pamu na me wudu me mo me ma no mo kwan a ebi mo de mafa so na me de me ka sei nti
2024 25 December ya na me be kro me to ade me dwan shop ho man aboy ne frɛ me and was said abena me ba because I ba ebru nya na me say ai am nya me adom cha so ne oba na de chip no abeja wada di krum na abeje na me hu de me nka biem afi na me twa ntro na me de nti me ko me na me ko fie ti me ko fie na ma dwan ya me basa nti wana boy yes ni akola no me mfa no me di bronya e wo no honom ti me am so kwabna me gi chip no na me de we na ma una akokogye wa mfa nkoto so a nka we nyina anye de enkonkoba to no se ma woje a me ko mbapa honom a menim ho nti me kwa anka ho no me wa koyela am se ya ampa na man de chip no ye de e koye na we nda so da what dey so nti wa kwa kodu na ye de fast forward nti Opa ba say me to turn school ho niema na onye onko secondary school nti ode ne ba na me ka say ya chip no de wo ha no bi nti me dey megima ade na we na ye ya ma chip no ebedi mi ho no mo kwabra kwa wa anya ade to no say amajan na wa de oba ha na ma de oba wo ne eda me be de nso ne ye obi dia nti be kwa me mpe minim ni code bi kwa nti me say discount me so nti me mpe and was na wo nipa no no de ne Ghana card ne koye na bibi ba kra na wo ne be dey ye be che no ama say wo ba akwa na dwuna ye dey abi tim wo no so nya ne sa ma ne nwa ho na me de me ka say nti akwa ne koye na oba no na me friend so kwa bana wo ba me serew twetwe apa no wo apa ye ne number no ne fa bra na me je che be e ko to wo ne ma no ma me no du koja no kra na metumi akwa akọje no se ma mate nso kwa bana nti wo ma chepo 100 cedi no me ko ma me e kana mbana ye basa gina phone so was ma wo de mate me ba me ye ne sa nti ko say nweme na me friend ba me nya no e ba obe 8 na me friend no no opeke ye na mso kwa bana wo ba was ma me bo na so wo no safe na me free efie e ko fa bus na mso ye nya me nkan wo nkwa na wo ba na was me ne papa ne eba kasa nya mso boy no e ka che me say me ko fa akro no school na e ma ne nkodi bronya ho no me koye no na ka che me say ne yire no e de safoa me kan cha kwa so de safoa sie baby akwa so ko school ye je ne phone ti no onya ne nkasanti me kan cha so de ne safoa na sie baby nti wo kwa e hye ho nkonkoyi bi kwa na me family ma kampo sa kwa ntama me hwe no kwa koduru no onko na ma me ne wo ho nti ma nka nti akwa ne ko ye di be 3 days no friend no se ma papa ye ne me koye no ene me bia o ye na me se ede na o ye ene o se an me buna nka me ba na nka me frɛ no na wo ma me wa frɛ no se wo ba o ko su ma mo frɛ no se ma me kwa ye je me phone ti ma me kwa na me frɛ no nti woni ne kasa afi de o so ko adwuma ba bia aga ne so ye tire ko ba bia na se ono ne ye samba no so on pe kasa no aye din no ote ho enti no ka se wo ba enti bra o se wo ba e no so one ne papa na eba e na ye dai enti ho na me ka no ga ne die na iri die na eba mu na e ma we ne ba aye no enti na ho na masa akofa aba no enti ono no ka che me se wo ba no e na me se kwabra ne woni nya me na ba fa chip no kokoja ma me no no se ma mate enti a che no sa fa no se ma me wi afi papa se chip no wo je e de akwa adwuma adai na wo paade akwa na e ade ne ye media aso akwa ne Ghana card nti na wo pesa wo ye de wo gie ye nyina ye ba ne so wo so wo frɛ me nti ne ye de twa mu na 91 ba mba ne frɛ ba ma ne ni ade maka kantina boy no na me hu na hi wo sei maka kan na yira asam nti na wo frɛ me so me frɛ no nti me frɛ na number nsa me frɛ ka kyɛn sɛ me sɛ na onfa chip no ma akwa ne nye dai emle me frɛ na wa amfa ena me frɛ me nua wodi me chika kyɛn sɛ onka kyɛn na ya wo sɛ onfa me chip no ma akwa ne mre me na we na da me phone so no me mpe kwanzi me nua na fɛ me wo sɛ boy ne sinya me adoma e kyena no on beba ye ho na the chip na ye dai abrɛ me ena me wa bra akwa no so kan sɛ bla ya wa bra akwa no so be na fa chip ma akwa ne na play coin ena me de me sɛ na ya obi a wagya wo ma ho no ma wa nhwɛ wo ma akwa ne Ghana card am le ko register chip ni nti wo pa che sɛ akwa ne nti wo authority wo na de so wa bla enya wo dia ye nyina ye ba no nkade ne wo ho no ma kama me nya awe bi ama meje na me de awisu bi ne ara wo so wo bi nti ho no na eye me ya na me frɛ na wa mfanti echi no so frɛ me ene kasa to obi na wo sen awunum nyansa na so magimi minyimi yanka wunya wo ma ho enhwimwa ma unso ba no Ghana card nti no
uba be kipu ama me de ko twa chimputu wa kipu chip no wa bla uma me nya are na me kan se wo sei na me se magim ti se wo yere magim ti se wo e ho na wakate ko no to wakate ko no wa amfira me so ma venti me phone ko si charge ene na ebel na ma me ka se me nya kontu me fa ko na me peke ye na wo se an se mama wo ska to aduane adida ena wo ka che me se magimia bone penche na nkame ena nto nyama odibo midua e wo phone so na ya wo no ai o se wo wa ma usika to aduane adida ene ne wo ka kire ne se wagimi a e de ne de ye kromu nsu o ka tem se o fe me na o se to adaka beyifo to adaka ana so be kumi nko ani hia na kumi de a do boto adaka de enwene ho to adaka beyifo so ma usika to aduane adida ena wudidi matamu a bone okromu nsuo bone penche na nkame na ntoa no de bo midwa o fonso to bo midwa no ma nkasa ho no kate ko no ena me frame nwa no say na ya bo midwa e wo chip no ho ena me nwa so wo frame na ka chen say ona ni dwa na we nya asema wo so bodua me nwa so wo frame na na ne fo da koto baabi say hi wo frame na onya no ntade cha no pa na me sister frame me de me di na chi frame me sana na ya ka chen say me sin han fa me ba mre me no ko ba be ma no so ya entro odi ntra ma me hu de ne ntro ne ese ana me say akọ ene adwaban de wanka no de bi o ada wa bo dwam se a bo midua weni na ye ya odi bo midua enti bi saso on so frɛ na busa ne say na obi a wo di asama to me say wo wa bo ni pani dua na wo nka wo ka different story oso frɛ na on so anye de wo enya no na me say me nua ne nkɔ ne bla no ka chen sa de wo nua na ye nie me nua no so kɔ ya wa nkoto ne bla no wo ho no na be de te wo no mana me say de bi mususu ya me tie mu de bia me ba be dam na be ma no kwase ebu a wabu me no abeche ma se ni duabo na wabo me dwan so na ba be dane de betum ewura di Nyankopɔn kwa me abaya no so nhwe no sesi abaya no we o ye ho oye den sesi ya onye bibia onsua adwuma na oye den onye hwe one nam mpasa so ho saa ena be ma ne de owu school ewe akwa forces kumase ha ewu kumase ha na oba be ma ne ka kire o se die nti na ne papa ka kire o se ono je chip no eye die nti a wanka bi because chip ne de eye wo de a wo no wato wa de uni Ghana card nti na ada oba Ghana card ko register ye oba no esanye ebeto no ena ama obi nso chip enti sabre ye ka se oda so use di pa ne chip no on dia fna de koma no fna de koma no because so use fna de koma no wate enti akwala no de ade no oba no de ne maami ade abre no o se die pa ne ka papa no a ade a onim chip ho nsem a aba ene kwan ye fa so a wo de use sese ye wo use na wo de abedi akwala no de ne ba ye nti ema ono saje de wa akwala ne ho no nti kama frɛ no na maka mebusa no de nti a oje chip no na wo je kra na ebi ama meje na me sandu sika kwa mo twafo fro kra de a enka eye eno ana meje eno ano no wanka hwe ya nkyere me makaka na yela semti no wona me ya aka eno ano no wanka hwe akwa so anka hwe nti we na eba ye ni nyina na akola no no de wa pana be fia akwa so te bas ma wo bakumase nti mbane bedu ye ma nti me ba ne nka biem akwa so okọ efie na anu ya na ofre me nti dua bona kwa na anu ya na me ka che mbane se o pa bo mi dua wo chip no ho enti se si asa chip na we de ne wo ba ne ho no meme de ne o edaso wo no ho edaso wo be ma ne ho edaso wo be ma ne ho edaso ne wo no ho to akwa ekọ ye no odumani phone ani nti akwa ne fi school ko ye no ena wo de ama na o yusu nti akwala ne yusu wo chip no enti obodua no se nya chip nso hu no obodua o se onu di nkan di watemu ana ka che boye no se nya abotere me nya de ba abotere wo se unu nyansa enka de enka me nya abotere wo chip no asem no ho ena wo nso ka de mo ka se magimi te so no ena de ebiem se magimi te so no me nya unya akora ho
mama tete na mani medini enu se na made abedi no ho no ma sa wo tumi wa akra na de so wa ka say wagimi te se ono be ma na na se wagimi te se ne yere me kan ne yere na me kan ono so kan ho enti wo ka say magimi te se wo magimi te se wo yere sa na o kan odo le din kan ka kire wo se wagimi e na wo reply ni se magimi te se wo magimi te se wo yere na ada na ne ode ne yere be kan ho so odo na na oni nanya nka me so wo kura nka me so de obi latam okay enti na ma ode ne yere be kan ho ne yere na de oye na no ye no ho ye me na ne ho ye we so ne ko fa we nya akra no ko efri akọ ofie na odi gu ni so wa amfrem no na adenti no wo bodua no odane no ko ball ne se so o ma sika nto aduane da ada e wo ne ka sika ho asem ana na ni ada no ko bo fa sika so onya bibia amfa nyina so bodua nti wo no de befa enti sesi a wo de ni hia unti amo abai de hia mia enne waja nkra me ma hwe nkra na ni suo ni areho o ma me ne me nkra yi aka bepum nne ne ma hwe nkra na me ne nkra nyina wotime chip ho o ma miska 1000 bi atodwane edi ntoro ja chip so da bo medua de anana madawro ma momo ame na sika na ya je ne na me nyem ye na me ko school ni ne ma na ya je no ntwa ma de ma me no wona ne medua na nemre sa ne o ma no de be ye dai onchie sika sika no na ye sister city sesi sister city oji a o de be ye dai na me sister city some dey adwuma ka bi ba ho she sesi ayo talapia enu amese me pe talapia nam kojina ho a 70 80 enam sie enei talapia na dru 70 80 enti system to me to talapia o wo mu banku ni so kra de asa yi na wonti wuji system na talapia kra enti me to na munni enu amame 20 years ni de 21 years ni enye no a enti wabodia okay ya frane yawo de na yawo na ona unimu ana se okachem so the Isaac Champon and so na man so wa change ni din no te ne de minima no ene na yawo no ne ma me da so te ase pachan wo mpasa so number 1 ne ma me de say eno ma kon adu enanu ya kwada na me ba hanom na ene na awotwe na me ba no so koye ho enti ene na awotwe ni da odi hu me ba na otoso mienu no me ne ba no enu ama kunadu enti enu ama wo mpasa so number 1 ne ba na ya na abodua yi pachan maame ne ya we se ne ba na abodua maame ne de onyawe boy ni busuani boy ni nim se wabodua me pachan me na me yese me nwa ne ka onko ne bla no ho na wo kan ka che no me nwa so te number 2 bebi o te ne kwa awa to so okobi a onkoto bla no okobi a onkoto bla no okay and somehow now ni angurani ne nzo mane we Efu mane wo ba ko no na ba ko me sa semu yo ho mama me mfa nya semonka na the man himself is in the studio me de ya semaka na me de akyerewo na me de atu ema etie enawie show ifo se wo fa bema na bema ne de wo fa ahokyere ene ahohiehie mu na nyankopon ya adom utumi nya ho tete pe wo ba bi tena ya adwen se obeye adwuma na sa task na aba enkwada ahwe na abeto so no ubetumi aye bibi di ama won muntie mema obi mfa wonyemo na bia wonyinsen mo so o ma mewo akwada na bebo so na wonya wadwen se me kwa kofa be ma foforo ama na boa me ama ma hwe obi ma oboa ono nso de bi ba beka ho enti awurai na ya ujai nkwada ni mienu bo ne so o se efa aba efo wo fia no oyi fish enti ane ma menti asie ma efo kire se efo abeso mi mu so obeboa me ama ma hwe ne ma na onyim se efo de bi beka ho enti from fire to fire ene efo ekoye nsanom ena abai ane se mintumi kuntunu nso enhwan enkona nimu o ebekoni nchi enti nei
emaayua no bebree abrabɔ asɛe ɛyɛ saa deɛ wɔ ntia ɛno anam nam baabi anadwo no na abaayɛ bi a sɛbesɛbe ɔbaa me nkyɛn nkwadaa num ɛna ne di n'akyi ɛna ɔbaayɛ bra mesi yie ɔse ɛkɔm de me mma yi ɔno ankasa yi ne ho asi nkyɛn o ɛkɔm de me mma yi nam sɛ adɛn na ɔm papa wei ɔse wei papa mefrɛ no a ɔmfii me wei nso papa nam sɛ sɛdeɛ wokan kɔi deɛ enum yi adɛn obiara nko ne papa ɔse ayɛ o na nyɛ enum yi mpo ɛnan saa wɔ fie enti wawo nkono ya saa nkono no obiara ne papa deɛ na de baayɛ deɛ de baayɛ die sɛ wei ne me wo na ahokyere ba me so a me se me kɔfa wei papa ma ɔno nso aboa me na ɔno nso ne me awo na wagya me asi wonti saa de saa wawo nkono abaya ne ho fɛ na mmom watete ayɛ tan ahokyere nti wote he ho afie na ade nkwadaa bebrebe tie ɔso obi du dɔ prapra bi mu ɛwɔ soro ha ɛna ɔde nkwadaa ne tie ɛnran wɔ fie enum di n'akyi ɛkɔm de nkwadaa no nam se na wɛ ɛkɔm nnew ɔse sɛ me deɛ papa manyini nti meyi me ho afirim ti me sɔ wɔnom nsa ɛne ɛkɔgyina ankradɔkono dwanti bi ankradɔkono ɛne nkyenam nko ɛno a 2.7 something nkradɔkono ɛne nkyenam nko a ɛnam se awuraa wei mini sika wɔ me ho kakra wei fa kɔpɛ mo na fa kɔsi hɔ ɛne ɛba koraa me maame abra mi nta duru die mu ɔden no yɛnoa mo ne wɔ nsuom saa anwanim gyenenim ɛne wɔyɛ ne saa no atwimako saa tam koraa ɛmesoa genzifoɔ ne nim mesoa kɔ aka ya mu pom a ɛhɔ yɛbɛnya mesoa yɛbɛnya adwoba no yɛ ntoosi nketenkete no ti yɛno die bi wɔ hɔ ɛmesoa ne bi wɔ hɔ saa bere ne yɛyusu nkyene akurakuro no akakraka no na ne yɛ sagum na krɔtɔ gye na haban ne atete ne yɛde atwim ti ba saa mo na ya no ani nsuom ne yɛtigum ne yɛkanum ne ɛno no yɛfrɛ no jollof so wo hu saa time na me jollof do no nti ɛne wo no ani wɔ nsuom na wonya asɛm bɛ na wo pɛ sɛ obi safia ama afrie ebra owura no san ba yɛ sɛ waba wabɛboa mo ahwɛ nkwalaa no nti yɛn kamomu no kanyame anim no korɛ wɔde paasɛm ka ho ɔba yɛ no wamfa nka ho sɛ ma yɛntena ne yɛhwɛ nkwalaa no David nti wɔka ne sɛ ɔno no ɛfrɛ na akora nde brɛ me na me ne kasa no ɛna wakata me sɛ wode ɔba bɛduru fie hɔ no sɛ da so ɔbit 5 million bae ɛna ɔnyɛ ɔno na bae wa me fie hɔ nti ɔno amu deɛ wama nti wanka sɛ yɛntoa so ɛne yɛfo so koraa asɛm na me ne kan okay afei na memu sɛ wosusu sɛ chip ɛyɛ japadeɛ a ɛwɔ sɛ yɛko ho ɛnyɛ japadeɛ a yɛko ho nanso asɛ wei ne da me phone so na abɔyɛ no meti ase asɛm bisa na mebisa sɛ wosusu sɛ yɛ japadeɛ a ɛwɔ sɛ yɛko ho enti wokae sɛ wabɔ odua wɔ chip ho no uhu ya nka ojai ma ne kai wonu hu se ase wo pressure no ma we hu se be ye bebo odua no a ha wa na wanya no hu bi me nya no hu bia se bia ka me hu ya nka ma nka amana nya ne de no enu no hu de me nya unyanya bi sa ade a se be emro 100 series ho ne ya bo odua se nke se wa anane ana se ye a na wawu agya wo ma ho a unya no wanu hu se unu hu se mekoka mpo ye den ka menya ikora ma ne fa ade ya me de ade menya no bi fa se adwen bia sa ma utrim 100 series ho me de me kasa benya no ana me boa me na me so na nka bia obenya no na kwa aka bibia kire me to no nya no me no me hu bibia se okoka ma ye bo bia ande me no me hu fa okay afi krache no ebra oka sɛ ɔmfa ne ba no agye phone de adwen ne ba otiri mo sɛ wagye phone na free ne ba no na wɔ no be use no ɛne na yɛ me ya no me sɛ adwen bɛ ne ba otiri pɛsi yɛ hwɛ adwen sɛ chip ne yɛ o chip o de ama oba de brɛ oba na edin na akɔ register nti o papa say ɔno ogye saa chip na use wa bra wa ka kyɛn sɛ yɛ o de a wɔmfa wa de mra de adwen ne ba otiri
de ba mitima aso o kipu ebi ebedu me bi kra no ansha obetete me ne akoda no kra entem sana me ba mitima de o ye idi a ebedu me bi no or the confusion kra ba me ne akra entem sana me medwene ye enti ama utirimu se akwada a wa anhwe no na wodi ni din kwa me de ru agi say opa che say ya oba de enti wa che no ama utirimu sa say me ka che ne phone so o kan say me ka che ne say akra wa jan kwa ma wa anhwe ne na ma hwe na medu se me de na de akwa register chip nti opa ya say wo akra ne tutumi a ma me kwa na me hwe e ba no kwa me ni akra tutumi bi mu sa chip na be ye akwada na japade a opapa e pre agie za na ba utirimu o yo akra me da se me so da se eja kwa be na mami mi sha mafri se woni ukunu no edi nkoma obai eya odwene se onyawa nka osanpe epede o ka kire me dan kra na odi akra na be school mu kra no ya ishia na to ne man kra no kra o kan se bona montra na on so ka de enti dan na me na me ndem ban ko school mo na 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 ohobi enti de we anoke kan niema akese we no enti mi na kwa adwen se be ma no ne ho ne nche eye ebi bibi kakra bedi ne ho enti me mpene ma no enam kasa na me de me mpene de niema akese na no okeka se do kan no tum se odo ho tutu yie bebi akodru ni de bi a ska akra ba no ho enti se no kan de enti mi na kwa ka se na me se na akoye oba ho ade na me koto so na me koto so me first wife and second wife and na ka say nka me mpene ene me fa ho da be so ahwe me ma dey ama me na me say dey bi okay ye hwe ni say sim no a ekodu kunu ho se wono so e wo fo na wo yusu ana won so obi nti je nti a wo si wasi akwa no fo mi nti mi nkyere e ho na me eye me ya na me ye mi nti mi nkyere di nti a awan sanka bibi akra nkyere me no ena ye me ya no enkura na ye mienu ti say mu hwan na wo hwe no ketwa na wo hwe no ketwa no mum na wo hwe no ketwa na ye oba no so wa ye ne dey o so di natam na wo nanima na face to face phone so enya phone so be ma no so bi na ka kire no obi na ka kire be ma no say obi ne ban didi natam nti wo hwe ni biem ena me kwa no me frɛ na yire no me na me say nkwa no me no be kokura na mini ho enti me frɛ na yire no kwa pa oba ne kyew so ona no okun eda esori do be ka no be ma ne beti enti wan fa akwa ne bone enkyere be adure no omo akora no me frɛ oba ne pa ne kyew me ba no be boso me frɛ ne pa ne kyew ye hwe ni say me ne obo na anya na de osi mu sen se wo ne ukuru na anya fon so ntokwa na obo didi na tem no on de osi mu sen so ono ne ma wendi kaba na boy ne me eya ka na won frɛ nti ho hi no de ye memi hu ne se no ho hi no de eje chip no wa bla wa mama ma ne me kan ye ho na me pese wo di fa wo me se wo ne ukuru na anya asem a mo ko mo ntokwa oba na ono tia na wa ya se de obesi mu sin akodi na tem me ba no fi ha no mo ko school free school mo ko fie no e no frɛ me se ne yere no o ma me no sole a na ono no kasa de mo so free school mo ba no wa ankla no wan friend and sana oba ena kwa na frɛ me tina me frɛ wa pan sɛ so waka we acha me de me ntimi mfiri wa pa achi ene na yere nya den enkasa nti yi so wa pa no me nya na ansa nti wo so try so wo nya wa pa na no aka nze bi ade ama me ye den eye kyerɛ woni nti akra ne sɛ di be na ansa na no de no wajai afi na be san wo ba no obedu ya afra papa ena was mama papa me frɛ na me nya no wo frɛ na wo nya no benti ofrem be me frem man saka me bona mane sa de ayekwabena asma akache me sa wo yere ne ye de na me sewa no akwa no afom kra na ene wo yere ne de enkasasa ne ba no de wa ye bia wo nya mane nkati me frem me nya no nti aka no so frem me ena me ne kasa na ye na so no wate kwabena nka osean minini mi no na so ko frem no yonko na so no we aga na ka bibia kire ne kunu ma onna dwa kwa ye ba ko na nti bibia me sa wo na omare no authority say won bi say yi nche akwa na ofie ho no na wana boy ne bufu ya okate ko nse me nyama me bumfu me ya ba bone ena okate ko ntifu na ye mfre ye hu bi ma cheap gidi ba ye no ye hwe nsi wo se asemba ko sie no utimi fa phone frɛ oba no se onpa ukunu acha o ma na ko hwe nkola no na oba no ye complaint o se ni maame no se sei no wo san frɛ no bi nka se na oba na ka kyerɛ me ye na me se ene de
minti minsa papa no ho enkeka asem wi boy ni mini no de won kan e kra na obeka so ayedai waka enti nka wasan ko di ka bo apana ma ne ansa na misu mi nya apana me beka cho apana se bia kwa bena ko na de a wose wo yere yedai eye ni ta kwa no kra fomo a onfa nchen se ne ba no me fana question ti sia se unya konya se opa ukra fo na chawa obepa na mi dasi mate anga sabiem me ma wa kwanya ai ahwe ya akra wanya na yawo menya na woni na kasa enye na di nkomo wabodua oso modua oso modua sesei na me chetifo na ye mo makwa ba mra asem beba da biso nukre asem ne ba ye no ye ne na ya odi nkomo which is last 2 weeks nim and anopai kura ya kasa na o kire se o won kran di dwuma bi eno nti no ntumi maaye na time na ye frɛ no kura no wura boda a o Cote d'Ivoire nti ono be sere Monday ye twemi eno nura na nka waba oba oni ye ne awura nyina be hia na oba we de ntronko na odi no kre sem no akola no de no ko school no maami we nsi school mo nkɔhwɛ akola ni bi mu da wone ne kasa efa sem no ho ne sim bi bedi ne ba no na akola no de phone ko school na teacher for je nti house master na ne friend no de phone ma ono no de koto ho sa akola ni be fia na we use ti akire yi na maami be kasa sem ne ye ne dia on famre no ena oni ni di hu komo na maami edidi na tem na obi a onene wo made ebesi de waboniria enti se abedi ha kra ye ne de ye ne maami nko no nko hwehwem se dua no wo ho ampa se de wo kana ona ne hu no so no no emomu enko ko no de wa mo maami dua enye no kre se de maami ne ka wonen na won kwala mienu woka se maami nhwa nkwala na na oboa bibi bai no no tu kwan maami na ahwe nkwala na besi sabri nti ono no baaye na obesom no ye na adwen se opese ono nso besom no ohwe nkwada na bi na maami je na home na obaaye no wode nkwala na kome mankofo na omote omonche nti wo ye se okohan dan na nka woni maami abetena ne nchen nkwala ne nchen no otumi ahwe nkwala ne ye wode panyin ne tiri edi bua no nti wode na kosku o se wo ye sesa o twere nti wo makwan a oba no ho e won kran ho ana ketwa no nso so ene nam no ye memasem oba no nti okoho tama ye friend no ka se wakoho ne we nu akura kodi nkomo e wo phone so ne ade ama omo pesa akwala no emfiri ho metena busua fie se ne be ya omani be kɔ no ho a obeja memasem nti omani ni share no mbusa da dwuma a opeso oye no oye se opeso oye 3 no se ne okay okɔ omabuhu sika nyina no okɔ no akoko divu anaba oba o diskan be ba no mo de akwala na akoto adwuma se no betena fa ko na wanyansa no dwuma bi daachi ono mu ni ho a enti sesi oso we ene kasa ye wose wa bidru akra na omo yi ni ma bi nti obefre na se wiki mu wonya ho oye adwuma bɛn otwika oye driver ni de ko Cote d'Ivoire enti omo ko yi ni ma omo ko yi ni oma omo de ni ma ko na wo de bi aba enti sesi ya wose wa free Cote d'Ivoire bidru nkran wa bidru nkran no anumere no enura nwumere no okoba ebi nti obefiri ho no mo a obefre ye no enu nti na amedwa de nra no wantumi ama enti da bɛn wo so obetumi aba bisa no saa asem we se o de won ma ye da no se ekina na asa na de kye wantumi ama ye wo se obefre ye no ma ye date na ye kura no wafra no wofrefre ye di nkomo ifra no wofrefre okay ka kire no se phone so de memfre no ma ne nkyere ne ho ewo awura yi asemi mu okay te se de wakan mihia ne wa ha se obi se wabo ni dua na so mo ni dua nye nipa ba akopɛ ne kɔhwehwɛ mu wugina hobi nipa ni gina hobi ya to ya hwehwɛ mu awura yi adwombɔni ni trim se wabo ni dua onko da ne mfa ngu so ene ye kura nke betumi adi nanim apɛ baabi a obɛkɔ no akɔ da ne de agu so se ya mpasa wobo dua na se wo ama eya asem fashion obi de to so enti bra come prove your innocence no na ye nhunu
na afe nhwehwemu ne nkoso ye hunu se dua ho ana adua ni ho na afe ye nto aso mfiri ho mpacho ama making sense. Yeah, very good. Abedwafo ati ni seyie no onomo enso ebema ye hunu de onomo nso adwe kire won. On say asem ya ye kan asem ni fie na akɔfa asem aba fie ono chip ho ya ye be buru nnua abekum kwabrane chip ya ene kura abonten ayebo aye din kura na emze ye 100 cedis wo kɔ wo office dia na bre se 20 cedis so say 30 cedis woni me hu ne ma mienu e wo asem yi mu one eye akurasem a ewo mu ye awrai ene ne ba ne papa no eyire no entem me hu bibi wo ho se ewom se awrai wa ne krachini ni obi odie nanso so wodi yaw ewo saa awraba no wo hwe ne nkasa ye mu na wo se ye nam ne so na ede ba ye ene nam ne so na ede ba ye ene nam ne so na ede ba ye we nti ene woni wokunu no anya asem omo mienu na edi nkomo enye se oba ni gina ho mpo ya wo se me gini te se wo ene wo yere eda so kratwe ni wom we ya kratwe ya hu nyia se be ka watena mu da etuja wenye ya oh enye ya ka bi o ho condition wom ka bi o ho famna mu kura onyai onte enti etwam a ebe ya oya aka we patron kan ne minya mu tena ya na wa ko fo trotro gojo a on fesa de entre mu nya da ni se de wo ka ne mu bia wo hunu ni mirika etuo enti no obo sa me no ya de wo tena mu da Wantena muda no ele mu watena. Kotena le watena muda. Kotena le mu. Na uwia. Matena muda. Enti enya ya, ontena muda dia ya. Na watena muda. Ya. Enti we ese nu a sa akratwe na ewo ma bi mu a edi mfie duo nukura na se woni be ma ni jai na be ma ne kofo oba afofra woda so ni oba na etwe kura ewo numu we ko ye ya ne ba no be ka asem kire ne se ni se no ene kofa we nyina ba ye o enso e bi kura no ana ne kura no wanka ne bone so e bi kura wo kura nka be ka de na wo ba wan frɛ me e kwan ofa so ka no kura unim to wa wode ka ye no unim ena nkwadaa so pensa asem ne keka umpo ebedru baabi no ebi ebre bi atwamu no wo ka asem bi ma oba no bufuye wo ka asem bi ma ne ye oba ne ya enso se nipa afoforo ne ka kire oba no se kimu a ko be ka se he ompe me ba na asem sene ya wo betumi atia oba no saa na wo kura bazo wo kura so betumi atia no ndima ye mfa saa kura asem no ema mu bebre ema no enkoye ayi afeni etoso mienu eye se awrai susu se me akwada uja ne ho mfie du na ya ze mfie edu numnie no mia na mahwe no ene de me de akwada edi kwa e register chip a wususu se eya obedi na me de ayenti no wo wagye chip no na akwada ne brebe na wa bre ne ho a se wanya japade a obepere agye ba akoso no endi awura adwe ye ne se eye krache ne se eye me bedi ne de mi wosu tumi wo panka ade odin ekọ register wa mfa odin anko register na wo de me bedin akọ register dia ene na eye me ba ne dia dia me so mi wosu tumi se mi sizi ewre na adwen nyina ni chepu akwada no chepu enti we no wo awade mu a we mu nyina ka ho bi ene se ma awarija ye ba ya na nkwada no sofa no also we say chip ho de keka ko se nyame amwa na due ye dua ba ampa emfa ho se ewura betimi awuo efise obi a one na tena mfie se wo ho nie na wo se me ma o sika dade a etimi da bia anya bia na wadi sika se ya mpa nso se krachi wo bo dua wo saa kwan ne so a se be endi anya kura enye nkwase dua anya kura na ono de wo se wo ba enti na yesu ya de wo we mu no on de wo se wo ba na se wo bekum obi ayi a na ke chip ho na se ya oba ne chip mpo a we hu ye bodua na se oba won ne won kwada mpo wa fa usika mpo a ye boni dua ko no na te se chip ho wono de ne de esan se woni ha wo so obeba di nti no na mpese mimi yi adesua na wo mu no
na ye di sua de na so oba wono kakra be fa no okay enti se ekoba ne saa no a we hu na ye kopreprea na akoma ebire bia ne nkwada no asa me nkọ papa nchen me nkọ maame nchen se nyame amoa se ekim na awuraba yi ewu ya wowu agya nkwada yi nyame amoa na kwayezesi akwada ne suku a wokọ no ebesan abebo no firi se wo maame no papa entemo enwo ebire bia no mo kasa antokwa ndi bede kwa na akwada ne ye bibia ba ko atima ka akire ba ko ama ye mienu aka abomatu omofo okay ndi saa ne ma bi se yese yate se na mesusu se eni se ewa awareja yemu no yenyi saa ne ma ni nyina emfiri mu na yenhwe nkwada no emom ye die mum ye nu de magimani awie mo wie apem ndi saa bi obi atumi kọ ne ba bia ope ba nkwara ne ye die nti no ma bi wo a se ye no kure se awura didi na tem kra no a ense se obodua okay efiri se wo boni dua menawu na wanya dai medase akra me so medase eja nana medase pa na me enya chief nti a ntokwa na ba no se wo hwa asem nim yi pa na otena se din a enya chief nti a me nana se wo koto se niba mienu oku a bi se nura no na anu no den nana chip nti a ye bodua ntokwa bi wo ho kase menase po bi wo ho eni nti a saa se duabo no mo ampa ekofa duabo no ba enya chief nti a asemi safwa ene ko huni asemi pono mini eba ya otimi nchen o menase po bi mo be ma no se wotie die jataba kan ya se sana be mai kan ya dia se be ma ne ba yo de adwepa ne ba yo wa se wa bre nti ma mi so o mu bi na nka ye nyina ye hwe nkora no fa pem papa ye de be mo ana me bua na mum je ne ko fa ko nyinu ya de che kwasem ba mu wona wa hwe nkora na fimfiti asia be dum pempensuo yi nti mi so ma ba ma hwim ma ba akosia tobo na me so me hwe nkora ne kakra na one thing say awari a mmawom se mko di be ma no ho a tin se ye ja ware na nkora na ko di be ma no ho na be ma na san woire na awari a wo be ma ko wunya asomdwe da because oyire dada no untiti me mani yi aje kume bi obesi bia no untiti me mani yi because oyire ne mpem manasem mi wan so edu boy ko ne tia ware na se kan ye ne ba ne ye no ahwe ko obebu no kunu na so enam se anyo no ne ko ye no krafo no ntino obo se da bia na eja dam na me be ma no de ha me ne se wo se wa mo na mpori ya mpasa wo boy dia ade ta be ma obodua chepon ubekum obi na wa sa be se obe ye oyire na yi a na se no ba tumrum ya woti hoi na wo boni dua kuno na he me odofo ya da yakọ sunya ne pitru onjindi se bufuo ne ntokwa nketenketi bi wo hontina ama na abese ame dia msusu se papa no da so do na yere na ohu ha obesi aka no ntina ama ni na aba ni se na papa fo no ene ma me fo no yeserem bibia ni a aya munya botre ye dia na mo nso mo dia na ye nti abufuo ne ntokwa nketenketi bi ba yeserem se mo benya botre na mo asiesie na ma somdwe aba anya sa de oha baba de bia me free sway make how say obe subscribe na obo notification bar na so be comment na wa share send your videos ni bia ba obenya bia he me das. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corpland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corpland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Corpland to tackle this problem. So Corpland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete.
price and the seller will be paid. Corpland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Corpland for your next online transaction? Visit us at www.corpland.corplandtechnologies.com.